abusua na wo ho te say minim say Kristo adom wo ho ye sa wo hwa me wo afidie so a me din ade frame ne prophet KB Emmanuel King ubetimi afrɛ me Dr. Ogyaba for short the Seer sa me ba wo afidie so a na me ba amwo hu die Nyankopɔn tumi ye die nyame fa nipa ma so ye awieye bremu se wo pe baabi abompa ye baabi a ebetimi aboa wo agye wo hyebre asi baabi ye dia na ne untimi nyi transformation factory mfiri mu nyehwe Holiness of Christ Zion Ministry International ye the program wanwaso kese bi hyehye so 21st of June se fiada no pa no ewurade beye mewurade na meye na ko apreko pe because a prophet of God has ministered to me and everything that he said about me is true. Everything. Descriptions. Everything is true. Are you married? Yes, please. You are legally married. Yes, please. I saw a certain spirit coming from a sea. It came in the form of a dragon. When he got to where this lady was standing, it turned to a beautiful woman. My God. Fair colored. All of a sudden, I saw in the realms of supernatural that the spirit just entered into this lady. And I asked the Lord, what am I seeing? All of a sudden, where's your husband? He's there. Where's the man? Come. Stand here. I am working something here. At the end of it all, I will just give a final verdict. God bless you. What I'm seeing now, I saw you, your wife. I saw you the day you were having your wedding. You were wearing something like white suit, and down blue. Yes. And it has blue design here. Yes. And you were having white flower. Yes. And you were having some 3 pink ladies. Yes. And that pink ladies, they were having blue flower. Yes. And aside those pink ladies, you were having a lady who was wearing blue. Yes. And that blue, I saw that blue standing at the back of you. And after your wedding, you went to the seaside to shoot, To take pictures. Prophesy. And then, as you can see, these are some of the pictures. Okay. And then I'm sure. You are shocked. I'm sure. You don't believe in him first, or My wife was the one who used to watch him on telly, and then she convinced me that we should come. When you were having that photo shoot, a certain spirit migrated from the sea, was coming in the form of dragon, and the spirit came closer to you. By then, you even heard her on your lap. It's true. It's true. So by the time you heard her on your lap, it's there that the spirit entered her. Jesus. Because by then you were even finding it difficult to carry her. And the lady in blue said, I want to saa nnɔpa ne anɔpa a yɛde akwankyerɛ nwanwasoɔ ɛba bɛgu akwan mu ama wɔn a wɔdwuma sɛm ayɛ basaa ɔmo akwantuo na ayɛ basaa ɔmo awaresɛm ayɛ basaa ama ɔmo nhunu baabi a ɔmo fa ɔmo ti nkɔhyɛ no saa afoɔ ne nyinaa yɛne ɔmo di nhyiamu yɛdi mpayɛ awe mpayɛ na mabɔ wura sunsum ahwɛ adekoro nti a wontimi nwareyɛ na mahwɛ adekoro nti a wo hyɛbrɛ no atete apansam saa na mahwɛ adekoro nti a enim griaseɛ ɛka ɛne asesabɔ aba bɛdi wo life saa bɛma yi ɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ biribi ani wiase sɛ biribi ni wiase anka woda anka wo pono no etwa sɛ wogya ato hɔ biribi wɔ wiase paa sunsum nneɛma wɔ hɔ wɔkan Mark chapter 5 na Bible sɛ abranteɛ bi a menhyɛ da nim sɛ na wɔyɛ mfantini bi a menhyɛ da nim sɛ na wɔyɛ anwonani di a ba Bible ne kyerɛ sɛ na wɔwɔ kuro bi ɛfrɛ hɔ sɛ Gadara na wɔwɔ saa kuro ni mu a wɔyɛ ne business kama ɛna ahonhommɔne bebree ɛnyɛ baako nyɛ mmienu ahonhommɔne bebree bɛbɔ wura no ku n'anim ase wɔ adwuma mu nti ontimi nkɔ adwuma asɛ no n'anim onyam wɔ fie nti afei deɛ honhom ne pagya ne firi mansion papa a wɔtim ɛde ne bɛsene kɔda asieyɛ ɛde ne kɔda abodan mu abra na ɛnyɛ ne pɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔda hɔ brother sister
sɛ wohwɛ me sesia na woyɛ w'adwene sɛ biribia ni hɔ sɛ ɛsɔ wo nsa ne wo nan bɔ mu a wankasa wobɛgye wo ho but ɛbɛkyɛ. Amen. Yes, why be pray, amen. Wow. There's a match in the moho. Okay, mama, brabe jina ha. Brabe jina ha mum. Aha. Jina won chen he ya. Aha. Jina ha. Aha. Wodi jina ho pa obetimi jina ho. Wonan na jina ho a. Yenko. Ade na Yesu aye. Mpacho there's a match in the moho. Aha. And I'm back canceling. Na me dey me how beto when Jesus name. Na me say me person me worry. Wow. There's a 6 years ni. Ah. Into me worry me ya na mfa. Ema ne ba no moko. Sa. Omontena. 6 good years. Ah, enyo na me hye nkom okuma se am ka se wo ba bi na nkwa so ba no pam no no. Pachan. Eyo wa. Pachan. Ah, me kire time oba ne de ba bedru ne yam ka se enko ho na obenya problem. Pachan. Ba we dey me ba canceling wa ya. Aha. Awade de wo ba ha. Yes. To me ba na ka kire me say me spiritual marriage. And I'm saying, now suffer so now spiritual marriage. Yeah, oh dear, oh. And my imagine where you're na kakra. And me dey too when him now catch them say, I just say I spiritual marriage no adwuma. Nti o ma me nyanka soap ni bi. And I wo koye ho adwuma. Na me koye ho adwuma. Wow. Nti ono n'echi no. Wow. And me share ababa we. Wow. Na accident can rather say bibia baso life. Wow. College. What worry? Pachwane. Ah, wedding pictures. Hey. Wow. Asembe na akache wo mu asuje die nti awade wo mu amama twontwom no. Asembe na wo ka kire wo ka bibi kire wo mu. Suje die nti wote woni buofu sa ka bibi kire no. Shenin kran sa wo de na de kran sene no ka bibi kire. Akara metimi aka ne se de na na ye me nwanwa ne se me se na sofo nso de ye de na sofo was spiritual marriage. Aho akara na ha me. Na ha me pa. Na so we shi odi hunufu odi asa asofo no ye woni nimu. No boy, no na cry. Everade hye no honu nya na kakra me kan a kire me nua me ma ne asofo fo nyina ne se or how bia ne kwan a obefa so a obeyi ano ye won physical issues wo ne your spiritual ones wo. Wow. Na Everade hye no honu nyam be hu ye papa Everade afa no so agement wo a won so wa ha wo problem bi no Jesus. bomodian ne tu ho anamo Ah. na Everade be fa no so age ho. Bon san kasi ba Jesus. Okay, ɛno nti na meto nsa frɛ sɛ 21st June njeja wo ho ɛma asɛm bi mfa wase njeja wo ho ɛma obi mfa wase kan enwa nanka na wieye bre mu Bible nsɛm nhwɛ madaagye yie na bre a yɛwɔ mu yɛ bre bɔne obi betimi yɛ de wafa baabi akɔsɛe wo nneɛma ɔnsɛ wo yɛ adwuma pa nso hu sika wo yɛ adwuma pa o adwuma bie ni hɔ a yɛde ma wa wontumi nyɛ nso hu sika me no kasa sesi yi wo pɛ ayi aware bi aware afei so wo san so apɛ ba ɛba na wo so wadi adanse nyame ya de kese amame me ba efia ha ne misei ene usunyare ho na me fa yefunu bi ana say for miscarriage enti me be hu papa no ka kire me say wo de akwanhye begu for mama me ampa papa mama kwanhye ama me kokoye ya amante no ampa ho ana me fa yefunu enti enne na mabasa me hu be che papa na makanhye obi enkran Ghana ha bibia obi ase se fa ni nyinse mo se wana se problem bia no oba papa enimu a adum ni tumi anya me dia adum na wie brain nti no o problem no e be solve na menti na fie nka se enye no kre enye si eye real oba papa problem bi o ho bia no obe nyame tumi bi si ni so na enwosra no ni adom se de ne me so for miscarriage na doctors kre ka se enye possible se metimi atiki seed no me ba papa se nipa na aka na nyame so se de ampa ode akwanhye gu fom no so no boso me na ampa ho menyin se amesi 9 months mu na we obi eni me se obo ase de me ndi si one organizer obi eni me se me na TV so se me twatwa na se ni na we ni ade kese a Yakopon nam na kwa Ogyaba so aye edi amame oyiwa ma yenhia na se ye kase awurade de oman no odiifo bi atenemu a oman Ghana metimi abue ma no aka edi a kire wo se awieye bremu Jesus Christ wode ne ma ye adwuma enu ti na meto nsa frɛ wo se
ɛyɛ 21st of June efiada program na yɛde hyehyɛ so anɔpa no bɔ mmɔden na wankasa twitwa wo ho na hwehwɛ ade a yɛfrɛ no sɛ ɛnkyene ketewa bi ɔsɛ mo ne asase so nkyene sɛ nkyene da yira a ɛnyɛ ma hwee biem gye sɛ wohwie gu na nipa tietia so nti wo it could be say you are lacking salt wɔn nkyene a woyɛ no emu da no atu sɛ si a bibia nkɔ yie wote fie nso obi amfa wonyɛ hwee sister wanyina duru baabi o wonfɛfo aware ni ntimi mba wopɛ sɛ otu kwan wayɛ bia da bia refuse afei deɛ abrɔfo no kora ka kyerɛ sɛ ensi hɔ na da a wobɛsi hɔ no ɔmbɛkyɛ wahwe sɛ si a wonhu deɛ wobɛyɛ ama wabrabɔ no waka nsinsɛmu wonfɛfo na akugyaw no hwɛ sunsum nneɔma wɔ hɔ ɛno ti na Bible ne ka sɛ Nyankopɔn na yɛsom no wɔyɛ honhom na wɔn a som no nsom no honhom mu ɛne nokura mu meto nsa frɛ na yɛhyia a minimu sɛ Jesus Christ bɛfa me so na waboa wo yɛka sɛ odiifoɔ wɔ ɔman anim a te wo ho ase na odiifoɔ wɔ ɔman anim ɛno ti meto nsa frɛ wo 21st of June yi minimu sɛ wode wo haw na wo dadwen ne nyina ba na nyɛ sɛ wobɛduru hɔ nso ne yɛbue yɛ ano ne yɛbɔ mpayɛ because yɛnim sɛ o Kristo ni wakodeɛ ne mpaebɔ ɛneɛ mpaebɔ da no ɛyɛ ɔko da yɛne Satan bɛgyina ne yɛatie si anim ne anim ne yɛde Kristo tumi ne n'ahoɔden yɛde abɔwura ne nsraban mu ne yɛakɔfa yɛ nneɔma pa adi so nti saa da no meme ne commander a mebɛdi mo anim na ma raise the prayer topic maako 15 yɛbɛwie hyɛbrɛ no bɛsesa me say saa da no I am the general. Because God ministered to me that on the 13th of August, let her come. On the 13th of August, someone died, and it's just like a father to them. And on this year, even this year, 2022, I am seeing another lady who is standing at the back of you, shedding tears, and she's claiming she's called Kate. Kate Dakuma. That is your sister. Your sister had a dream, saw a madman. The madman pushed her into a pit, and that is the end of it. And God is telling me that they have initiated someone as a queen in a certain family. So today we must deal with it on this altar. Hey! Listen to me. After praying for you, the person will die. Amen. That queen must die. Shout, the queen must die. The queen must die. Or can you shout, the queen must die? The queen must die. Because I am there in Akosombo now. Something happened. They killed Dakua. Dakua saw herself in a dream. Someone pushed her into a pit, and that was it. Dakua died at the age of 40 years. Yes. That is what I'm saying. 40 years. Yes. Mama, 40 years. Yes. 40 years. You see, they buried Dakua on the 4th of June. Yes. You did the funeral at New Senchi Apanso Community Center. Yes. Huh? Professor Imagine. Nina Yade Baba Famaso. No one baby, you are my sister. Ya wash me. We say, and your mom koye. Now fine ya was now fine also dear tia. Now home bend the wolf feel what Elkutia Nipama. What did Christo did? What in a same planet and so over it. And young one, did you see what Bible? The Bible say, Job, Yankupo Buena no. Edi ne ho adanse yɛ oyi obi a wɔtene enso na Job fa ɔtae ne amaniem ne mmoa nyina gui egyapade nyina hwere no Job ba bɛyɛ mmɔbɔ ɔkronkron ne hutiw ni ɔbaaba bɛyɛ mmɔbɔ afei deɛ akɔtena bɔɔla so ɛne wɔsesa bɔɔla so aduane di enti biribi sei ɛkɔ so ɛwɔ asɔre bi mu ama elder bi brɛ ɛne mesrɛw wubetimi ayɛ kronkron ni you can be so pure and yet you be poor. Adintra, you are lacking what Job was lacking. Job was lacking the presence of God because when Satan was at the presence of God, Job was absent. Job was lacking a prophet. Job, now we knew for enunti abra e how ne mene no na wotete na wobubo dua dome no. When Timmy and Shia would for to say Dr. Ogyaba, our back catch Job say, Job, Tumuda,
na ɛhaw ne bɛbɛ awieyɛ anka menyi ni sɛ Job bɛdome Job tumuda firi sɛ sunsum wiase sei na mehunu yɛ Satan na akɔyɛ ɔho complain ɛwɔ Nyame anim ɛno nti ɔhaw na wofa mu no Nyame nsa wom Satan na ayɛ o complain ɛna bonsam ɔno nso ne nsa wom nti Nyankopɔn ne bonsam ɛde wo to my bet nti wo ka sɛ Job wohyia wo diifo bi a wohunu adeɛ te sɛ Dr. Ogyaba anka wɔbɛbobɔ dua ɛwɔ ne haw mu anka wɔn dome wɔ ne haw mu edu baabi wɔ sɛ no menka da yɛde wo men wohunu sɛ abranteɛ no afei depression ama ɔkeka nsɛm adentira wɔnhyɛ wo diifo wɔn sɛ edu baabi a wotumi busa ho sɛ adenti ɛna hyɛbrɛ na tete apansam adenti ɛna wo papa ntimi ansi dan wɔn nso ntimi nsi dan adenti ɛna wo maame anyɛ white wedding wɔn nso ntimi nyɛ white wedding na ɛgya wa kasakasa ɛno na wokɔ social media na wohunu wo bi a wayɛ wedding na wakɔtwerɛ to aseɛ it will end in tears wo boa it will never end in tears deɛ Nyame aka abɔ mu no onipa bi ntimi titim wo brɛ ɛna aduru sɛ wɔn nso ne odiifo hyia na yɛbɔ mpaeɛ na Awurade tumi sane na afei yɛba bɛkyerɛ de koro nti a wo hyɛbrɛ na tete apansam saa yɛde akwankyerɛ gu akwan mu na wodi adanseɛ 21st of June sɛ fiada wei sɛ fiada no 21st of June ampaeɛ bedwa ɛwɔ Accra Madina Abokobi me say kwana kɔpɛ wo nkyene wowie a pɛ a seed of 100 cedis because yɛn yɛbɔ afɔre ma nyanka pɛ a seed of 100 cedis wowie a na wapɛ coins maako 10 coins maako 10 wonim Ghana for your problem sɛ nka yɛbɛgye Nyankopɔn adiifo adi na sɛ yɛtie deɛ ɔmo ka na yɛayɛ no kronkron kwan so a anka wobɛdi adanseɛ ɛdɛn na Yesu ayɛ from Mike no go one way. Through you. Okay. My wife is in UK. Was say enam die nyame afa me so aye nti ne yere ebetena ha ode ne visa ebekire UK sisia ne yere ewo UK sisia me no woka say when she went to the UK she was supposed to write an exam so that they will be giving her a certain pay so that she will become a full nurse in the hospital. If you want to be accepted in that hospital, you need to write an exams. But of frame no catch them say exams we must say Ghana ni bi enu awa pass da. Na am say wo obe pass we free transformation factory and akokodu ho. Pe wo ye wey meni ni video call be say fa wo sato ha ye say omo gye omo kokko mark ya nipa bebrebe no ono kwa ne pass ye. Na winning bibi sa exams ro pass wie nso a na ya ma documents ha we betimi dia befa wo kunu I quite remember I was on Facebook and I prophesied to his wife and I said there's someone watching me now. God said this coming Christmas you are not going to spend it here, you'll be spending it in the United Kingdom, and for that you are supposed to come and see me. They came here and they came for counseling. I gave them direction and I said you are not going to spend your Christmas in Ghana. If you spend the Christmas here, then God is not God. After the direction, the lady got her visa and she went to the United Kingdom. When she went there, she said, I want to bring my family here. And they said, there is an exams. If you are able to pass, that is all. You are good to go. She said, Papa, they said I should write an exams. If I pass the exams, my family, my children, my husband, they are all coming here. And I said, go and write. Do this, do that, do that, do that. Pray like this. And the lady complied. And as I'm speaking to you, she has passed the exams. They have given her the code, everything. So as you are seeing them here, it will get to a time you'll never see them here. You'll be seeing them in the United Kingdom. Yame waye biyamami enti me yinidina ye osanda we ohinkesinti mebo wonsamrani enuanum adio nyamia ye edoso ebura adwene nti ase so ne nyamia ye no mahodi menyansa enti me fami nkodu agise nyame na ananope me de nyamia sekese me toa madanse ne so me de adanse bi sende ye osofo na 1st of April
2021 year na Nyankopɔn fa osofo Ogyaba so ɛhyɛ me kom sɛ ɛnkyɛ me no mabusua yɛbɛtu kwan wɔ UK na ampa kwan yɛ nam so kra me akasa menya opportunity etu kwan bedu ha no makɔ me emails mu a mehu bebda me send email kyerɛ saa agency sɛ mepɛ sɛ mebɛyɛ nursing ɛno sɛ me wɔ hɔ a no mo frɛ me ɛna me nam so nyame adom abedu me send the first video no na yɛwɔ quarantine ɛwɔ September mo hɔ na no kwasɛm yɛpie fi quarantine mu a na yɛkɔgye yɛ permit nyame adom me permit ni ni me yɛpie ya ɛba bedu kra na permit na yɛ ready dada na ne na ɛka ho no na ɛwɔ sɛ yɛkɔkyerɛ exams practical exams na kyerɛ sɛ yɛne UK NMC no yɛnya yɛ pin na wobɛtumi ayɛ adwuma ɛwɔ ha no na mesua de na me practice na me titi amesi sɛ ade yɛkɔ de ɔhwɛ a me ho bɛkyerɛ me enti me sa frɛ osofo me frɛ na wampupu ne ti ɛna ɔma me akwankyerɛ na enua no akwankyerɛ na ɔde ma me no medua de na me se and then I asked him because sense I can't know the more nature it's a difficult situation. Pa your culture exams no I just say nyame na ni nature no nyame adom ma pass exams no bibia to ye we try exams we now pass ya o pin no it take 3 weeks and sana aba enuanom me de no me pass exams ada na ye de my emails and my pass exams. I did and I'm a pin up. One of many of pass year crack. They see a menu because they are still waiting for their pin. I just say, I'm mere dum near so for a cayenne, a bim pepe percent near Yakopon, and I'm so a cayenne. And yanum, Zion yammy or tiasio. Into wow be beer a da or so, a mani beer that was baby beer a how, Miss Joe. And drink quite be brave. For how no that drink. Embra osofo Ogyaba ho na ono no ye huhum nipa obehu ade potia eyew eni nia ode kana ebema mane ni ohaw ne feel so enti me mehu na me chidi ho adanse omodia na fa wo haw no wadwenwe nyina yare anas eden sikasem me ka kire ne se me ho kire me pese Nyankopon siesie me sikasem sa enye Ghana ehonom enanka obia ne senia ne niema ebesiae na kyese meme de ne nka nye ho ena meyeyi wate ase enti Nyankopon nam ne so amane a okaye na abem medinya medanya me ase pa osofo Ogyaba nyame hyiraw meni megusua ye nhyiawa anka yaso be ye hyepa kyese nye akwanto impo owuo ne yare dom niema katanfo ahyehye adanse ne bebre me kaize me nkola mienu yare ye first time ye behu wo ka se danger bom yem akyese me mane ba ko be film na ye ho akwankyere it took a whole year ansa na nkola ne mienu nyina yare bo mu dam paso wo hospital omo ba company ade chie me colleague ba ko be hu me be sa me se ba me share no wo me gate n'anim ewo hospital be bia na ejuma oba no mi hu na mesresre no no anyinya n'anim na me se part na de na wanyinya w'anim sa e no si daye bi oso ye na me se daye bi oso daye na me ma ne ba kwa efiri mu na me so si de me se hwe ye ti omoton da ya ti omoton da enye no na me ma ne da ha no mi ni suro bia wo mi mo esanse Nyankopon agye o mama me dada adia so fa ye ho adwuma over 1 year ni afa na wo we ho masa sre ani jesem anpa me mani omo ho tom em ye yi omo kofie omo wo ha sesia omo wo ho hye anuanom nyame tiase e wo zayo timofa mo re hye ni nko hu osofo Ogyaba na bia be ye fine osofo nyame hyew onya okese ontu nkwandem omma wadwuma no enkosoro anointing na odi adwuma no enkosoro bebre na baye titiu nipa wo wiase nyim nyina na ye ka Ogyaba obi ehu se an osofo oye ba akope nyame hyira mu nyina amen. Sing in tongues softly. So what are you telling those people who are in the house
claiming that there's no direction, then tell them something. Bring them. And it's very important. Wow. Prayer, we've done it. Offerings, we've done it. But what we've not been told is direction. We've not been explained. We've presby, nobody taught us how to direction. You know, what hymns near to, you're careful. So please, if you are hearing me, direction works. And it works through a true prophet, Dr. Ogyaba. We are grateful. Papa, I'm grateful. Presby, one ever more Presbyterian answer one. Hallelujah. And who hymns in the yet hymns. Obahani and more panchere. I will come to hymns. A panchera papa winning a Irayan. Say, our ban wadane spirit. Was a make me in a dream home. Make commanding no media. Chidam say, your baby are catch trouble. Catch said, hospital crown or more fan showers. I want the showers because Yami to me up Bogra man. Yami wish now. Once I can see our fashion of my day. Onyankopon na wodifo so na yi Israel kronkron no wowie ye no sanfa wodifo na so hwe wo mo wose gimadifo di na wobedi yie eno kire obibi se wo yie die no Nyankopon de ahye wodifo bi nsam enya difo nyina na meka adifo ni bi wo ho a ensam o mo ye no abonten no saa pepepe eye normal adenti na meka se ye normal because ye wo fake currency wo ho e wo sika eye fake ene ye wo odifo so eye fake Enunti se ye kaso odifo a die Nyankopon kasa fa ni mu na wo bo Kristo Yesu din na wotimi sodi gina awieye bremu eka Satan ni nwuma gu ono ni odifo na eka bibia kire se 21st of June ye nyina ye hia ewo Accra Madina Abokobi maka kire se Jesus Christ ono ni awurade enunti wo haw na ete wo so no eye ketewa bi wonani me say why na agi yasempa na die na nyame abasa wama so no why so pa na adadi sa adadi wo so a ma yenhia 21st of June ma yenhia wo Accra Madina Abokobi Holiness of Christ Are You Ministry International the Transformation Factory. I am your transformation agent. Ma yenhia se wo peba se yade bi te wo so se nimbiase bi te wo so se wo wabra bona tete apansam a Jesus Christ obeye onkwaje abotan ma yenhia e wo Accra Madina Abokobi na wo bedi adanse ankofo die bi me se afei wo baba be hia me a eye ama wo de hunufo ne kwan na menkasa. Mama, look at me. When I talk, then you respond. Yes, sir. Your landlady, the husband is dead. And the husband, he died so sudden. Thank you. And the wife even doesn't understand. Exactly. I told her I'll bring her. See, something happened in the house. That man was having a friend. I am seeing the friend as a ritualist. The friend introduced the man to a certain man at Sogakope Road. And I am seeing them pouring libation at the riverside. And they promised the river something. But the man couldn't fulfill the promise. The spirit came to attack the man and killed the man. So the man died all of a sudden. See, after the death of the man, the spirit is still in the house. So it was Thursday on the 19th of October. You were praying. It was Thursday evening around 9:43. When you were praying, you saw a spirit standing at the entrance of the house. And a year Juma. And within a meton safro say 21st of June way a quantra di begua quemuno. I am telling you, say,
sɛ woyɛ gold adwuma a ma yɛnhyia me ma yɛ gold adwuma for 14 years nie mesrɛ wo me ma yɛ gold adwuma for 14 years nie me nkɔɔ fam da ɛnyɛ Ghana ha nko a wo yɛgu Ghana deɛ no mesan wɔ gold adwuma ɛwɔ outside Ghana ɛno nso kɔ so nti sɛ mekyerɛ wo sɛ gold nsɛnsɛm no akwankyerɛ ka ho a medi ka because mede akwankyerɛ gu akwan mu a mekɔ a memfa gold nyɛ hwee enti wo nso woyɛ gold adwuma woayɛ gold adwuma saa properties ne nneɛma a Awurade ɛnam gold adwuma yi so ɛde dom nkɔɔfoɔ no wo deɛ wontumi nyɛ mu baako koraa ɛnso wo sɛ woyɛ gold adwuma ɛneɛ saa 21st June wei sei ma yɛnhyia ɛwɔ Accra Madina aboko bi mesɛ wo ba pɛ wo nkyene no pɛ coins maako 10 no wowie a na wapɛ 100 cedis ɛmono na wode aka ho na waba mesi yɛbɛgyaa mu amanyanka yɛbɛgyaa saa nneɔma kakra ni mu amanyanka na makyerɛ deɛ ɔde nkyene ne baaba bɛyɛ na mmom sɛ woyɛ gold adwuma deɛ a ɛyɛ apɛ perfume baako fa ka ho nam yɛmfa akwankyerɛ mu akɔ mepakyɛw ɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ o kristoni deɛ na mede akwankyerɛ yɛ dɛn megye nyame asɛm ne di ɔsɛ wear the armor of God put on the armor of God mepakyɛw Yesu Kristo na yɛdi n'akyi no a wɔka kyerɛ sɛ we should put on the armor of God no ɔno kora wɔyɛ akwankyerɛ na wɔbɔ mpayɛ ɛde ma anifirani no wɔwie obusaa no sɛ w'ani hunu adeɛ wɔ sɛ mehunu nnipa sɛ nnua Yesu sɛ bɛɛma enti kyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔhunu sɛ me a megyina w'anim yi wohu me te sɛ wawa board anaasɛ wonyina anaasɛ mahogany na kyɛ sɛ aberanteɛ no mpaebɔ nko antimi ansɔlve problem no na mmom ɛtwa sɛ Yesu de akwankyerɛ ka ho mepakyɛw mpaebɔ ne nnuane akwankyerɛ ɛno nti Yesu de akwankyerɛ ka ho ɔka kyerɛ sɛ kɔhohoro w'ani no wɔ Basilio mu akwankyerɛ baako a Yesu yɛɛyɛ a ɛyɛ me hu a sɛ nnɛ yɛbɛyɛ bi pɛ wanhwɛ yɛbɛbreki social media ɛne sɛ ɔte ntasuo too fam ɛde faa nɛteɛ ɛde fa nifirani n'ani so Jesus mepakyɛw adiifoɔ yɛnyɛ nyansasɛm na mmom yɛyɛ nyamesɛm ti Yesu wanyɛ nyansasɛm nipa tebea mu nipa adwendwen mu no obia n'ani afira na n'ani nhunu adeɛ yɛsan de nɛteɛ kɔka nanso Yesu ɔte ntasuo too fam anso hɔ a wɔde faa nɛteɛ owie no wɔde faa nifirani n'ani so ɛyɛ akwankyerɛ o owie yɛpɛ ɛna ɔsɛ mesan mo akwankyerɛ atwa toɔ keka hurihuri ne nam saa kɔpem sɛ wobɛkɔ akɔhyia asuo Sirio ɔsɛ nam hyia river pra menyɛ ɔsɛ mempɛ pra na mmom kɔhwehwɛ asuo Sirio ɛkyerɛ wo sɛ obi kyerɛ wakwan a wonim adekoro nti a wɔkyerɛ wakwan ɛno nti na meetɔ nsa frɛ wo nifirani no kɔyɛ wie yɛpɛ n'ani na atie yi afei ebusan sɛ wohunu adeɛ ɔsɛ mehunu adeɛ o what a mighty God we serve ɛno nti na meka kyerɛ sister yi a ɔhwɛ me sɛ wo haw na obi baa n'adwene wo bɛda no yɛabɔ mpayɛ wabɔ mpayɛ ada radio ho hyirabababa wabɔ mpayɛ bi a tons akɛseɛ ibala kabala mepakyɛw ɛdɔn ne bere yi wabɔ tons ne bi ɛyɛ ne se fa ɛnkyene na fa coins maako 5 na fa 100 cedis yɛbɛgyaa mu amanyanka ne ɛno ɔmo ayɛ akwankyerɛ na wɔba a ɛnkyene no mɛsan de adeɛ foforɔ ato wo so mede adeɛ foforɔ bɛsan aka nkyene no ho anadwo yɛsɔre abɔ mpayɛ di mpayɛ mepakyɛw sɛ wogye wakwankyerɛ no a ɛnkɔyɛ no wɔ wo mpena dɛm ɛmfa ato panka ho na mesi yɛbɛwie akwankyerɛ no wobɛdi adanseɛ firi sɛ ɛfie ha akwankyerɛ ɛne mpaebɔ ɛne nyame asɛm ɛne nkɔmhyɛ ayaresa ɔgyeɛ som ɛne ɛkɔ so wɔ fie ha ma yɛnhyia 21st of June ɛwɔ Accra Madina aboko bi transformation agent ma yɛ krado meto nsa frɛ wo sɛ ma yɛnhyia sɛ afiada no 21st of June fa wakadeɛ no ka ho na bra bɛhyia na yɛnhwɛ deɛ Kristo ɔbɛfa n'akoa so na wayɛ. God said I should pray for you. Yes, sir. And I redeem you from Jesus. that curse. The spirit entered you. Exactly. Because when you saw the spirit standing at the gate, the spirit stood there for about 29 to 30 minutes. But the spirit vanished. Exactly. You didn't see the spirit. Yes. Very accurate. See, the spirit entered you. And the spirit is ever ready to kill this lady.
But for you coming here today, you know why I showed this symbol? It's a symbol for Prophet Hubert Angel. Yes, sir. My spiritual father. Yes, sir. So when I went there, he gave me this symbol and said, hold it everywhere. Yes. I honor the grace upon his life. Yes, sir. And this lady, Yes, sir. she does, honor a lot of prophets. Yes, sir. Prayer. Because when I wanted to pray for her, Yes, sir. I saw Prophet Collins praying for you. It's true. I told him that I'm coming to you. Yes. Prophet Collins was even doing some directions for you. See, for today, Prophet Collins has prayed for you, but I am the state prophet, and I am the firstborn of Prophet Hubert Angel. So whatever you want to see today, you will see it here. Onyankopɔn de nkɔmhyɛ adom akyɛdeɛ de ama me aka sɛ wobetu anammɔn na waba obi betumi aka akyerɛ sɛ na media di fosam yɛ dan media maasɔre a mekɔ deɛ na wabɔ ne hwene maasɔre a mekɔ deɛ yɛmfa nkɔmhyɛ nyɛ hwee fake prophet for me pa akyɛw sɛ wa mensuo ho a wohu sɛ wɔkɔtɔ bɔ wa paa ɛno nti adeɛ bi hɔ ntina akyire ɛnkeka deɛ wopɛ na nyame afa yɛn so nkɔmhyɛ bi yɛbɛhyɛ no aha biara yɛwɔ before and after yɛhyɛ nkɔm sɛ wobetu kwan a saa nkɔmhyɛ no ɛbɛyɛ adwuma yɛhyɛ nkɔm sɛ wobɛwo a nkɔmhyɛ no ɛbɛyɛ adwuma yɛhyɛ nkɔm sɛ wobɛnya adwuma asɛm na yɛkae no ɛbɛsi pɛpɛpɛpɛ ne say 21st of June ma yɛnhyia wɔ Accra Madina Agokobi saa no pasɔre no ɛbɛyɛ hu firi sɛ Awurade adom aba me so Jesus Christ adom aba me so na wasra me ngo sɛ memra me pai ɔgyeɛ ne fa ahodie mfa ma nipa mba na wɔn makoma abubuo Christ ne mfa me so ɔnkeka wɔn makoma ne mmom na wɔwie a ɔmo ani da so ɛno ti na 21st of June yɛn nyinaa yɛhyia wɔ Accra Madina Agokobi wɔn ho so kɔ ɔhwehwɛ coins maako 10 no kan nsɛm fa gu coins no so wɔwie a 100 cedis ɛyɛ mo ka wɔn nsɛm nyinaa fa gu so ba na apɛ sɛ otu kwan a pa passport kuta wɔn nsɛm bra ebia na wo pɛ adwuma wahwehwɛ wɔn nsa nkaeɛ fa wo CV no so pagya fa bra saa nnɔpa no yɛbɛbɔ mpa yɛ di mpa yɛ awe mpa yɛ ne apae ɔgyeɛ ne fa ahodie de ama nipa ba na menim sɛ kuromanu a wɔbɛ hey sister Angie menim sɛ wo ba ante sɛ wa menim sɛ wɔna wɔn mani nyinaa ba ɔmo bɛnya adwuma ayɛ menim sɛ sister yɛ a wɔpɛ ba na wɔayɛ wedding na wie na wɔhyɛ dan mu na wɔkokoro na wodiem te sɛ nkukuo yi wɔsɔre aba na wɔne yɛ abɛdi nhyiamu me se be demonstrate Kristo tumi amu ahu say yes aso bibi pa bi betimi afiri Nazareth aba na meka kyerɛ sɛ fu wani bɛhwa deɛ 21st of June ɛwɔ Accra Madina Agokobi me pa kyɛw ma bɔ me ho so aboa me ho sɛ me twɛn wo haw no na wo haw no baba biduru ha mebɔ di Jesus Christ na ɛhaw ne nkotodwe nyinaa ɛbɛkoto ma yɛnhyia 21st of June ɛwɔ Accra Madina Agokobi minim baabi a wohwɛ mi firi basɛ wobɛtumi abɔ wo ho so na wasɔde aba 21st of June me no kase na wahyɛ ase na wo boaboa wo kwansi na no maako 10 na no wowie a na wapɛ 100 cedis na ɛyɛ mo no na wahyɛ ase na wo bɔ mpaye because fasting na yɛyɛ no minim sɛ wo de wo ho gyi saa 3 weeks fasting no me se yɛ baba be break fasting ni nyina yɛde akwankyerɛ na ɛba betwa toɔ na yɛwie pɛ wo de hwɛ adanse yɛ pipi. Who remembers the Pentecost pastor's daughter? Who remembers that lady? I prophesy here, I wrote the passport number and I mentioned the name of the person who decided on her visa. I mentioned that I said, I am giving you visa today. Yes, sir. You will travel, you will not spend the Christmas here. When I went to London, the lady was there. Hey. Your father is a pastor at Church of Pentecost. I am seeing Pastor William Weber's acting. Your father was working around the chamber. I prophesy to this lady
remembers her? Who remembers? Oh, show me your hand if you remember this lady. If you remember this lady. See, if you are watching us, this is the lady that I prophesied. You were all watching online. I prophesied to her. I told her that you are going to stay in London. Yeah. You are going to stay in London. Yeah. And I prayed for her. Yeah. Hi. She is a daughter to a Pentecost pastor. You remember? God is sorting you today for your father working for Pentecost Church. Yes, Lord. For 24 years. Thank you, Jesus. God will never put him to shame. Thank you, Jesus. So, the diligence of your father in the house of God is saving you today. Now, God has redeemed you from the curses of the Lord. Thank you. And now, I am seeing traveling mercies, traveling doors. I receive it. I am seeing this. G 3 9 3 Hey! That's my passport number! This is your passport number. Daddy, that's my passport. Your passport number. That is my I am seeing 2 white men. One is a lady, one is a man. I'm seeing 2 white people. One is a lady, one is a man. They are there as psychologists. Jesus. They will be working on your traveling. They have to take a decision. I am seeing Maria, and I am seeing Helsen. These white men will be deciding on this passport number. Jesus. For you to get a visa. Yes, now, I saw the angel binding their heart together to take a decision. Now, like they will refuse you, but now God is reversing the whole thing. Which country do you prefer? Daddy, please, UK. UK? Yes. Okay, when you mention UK, all of a sudden, I saw her standing at UK, and I saw you standing at a particular place. I am seeing Destiny K. Destiny K. It's a nursery school. It's a nursery school. Daddy. Yes, It's a nursery school. Yes. I am seeing this girl standing there and was there talking to someone. And the person is in charge at that nursery school. And the person is your family member. If you are not media dance, yes, I need to be a chum say, oh, Omoboa, or Mashisha, and your brand Yashisha. Ah, bra, Yashisha. Now, when G Christo, you may say, the person with G Christo, and then on quantity, the person with G Christo, the person who dance intimacy, Sakon, food, man, never sweet Christo. Aye, the person was shepherding at Titia Pansam, the radical Cambo Musa, when your baby, yes, they make us so much raw, my soshe, you see the tear, and routine. Every day, we say an Amunyanka fee, ya yard by your mania campoa, ya Jissika say ya the cambo mia which I have your mania. I didn't tell you. Buswa ye supporting Yankan. It is said ye via Ogyaba, Nedriabana air so, na air so, na air so. And Mutina, me shall go the Jumasi so many years, then call from da, the bia, bebia mefa, outside Ghana. You ye go to who Juma winina, bebia mekopia. Me kono na adwuma akoso adentira me ye honhom nipa biti sunsum nneoma se
ti mekeka nneɛma bɔ mu a bibisi enu ti na meto nsa frɛ wo yɛ adwuma bi ɛnkɔ so mepakyɛ ma yɛnhyia wo yɛ adwuma bi ɛnkɔ so ma yɛnhyia saa 21st of June we say ma yɛnhyia yɛnkeka nneɛma mmom saa ne yɛhwɛ deɛ Kristo bɛyɛ ama wo ae enti 21st of June ɛyɛ saa fiada no yɛn nyinaa yɛhyia wɔ Accra Madina Abokobi ɛdɛn na wode ba wo kɔpɛ wo nkyene no wo wie a na wapɛ wo coins maako 10 kan wo nsɛm gu so kan wo ma na asɛm gu so yɛ wɔ abrochi na wɔpɛ nkrataa wo nya yɛ kan asɛm gu so yɛ wɔpɛ sɛ wonya ba no kan asɛm gu so wɔpɛ sɛ wonya white wedding kan wo asɛm gu so woka saa nsɛm ne nyinaa wie pɛ fa twɛn na fa bɛhyia mo Accra Madina Abokobi na sɛdeɛ ɛyɛ no no yɛbɛma so ne yɛde akɔma nyanka ne yɛne nyanka na yɛ fasting sɛdeɛ yɛyɛ no na yɛkɔ so a yɛbɛtwa ama mu nyinaa mahu na yɛhyɛ fasting n'ase a yɛhyɛ nyanka fasting n'ase a yɛbɛsan mama so ate mepɛ sɛ mudi adanseɛ mepɛ sɛ sɛdeɛ nkɔfoɔ de Range Rovers ba hɔ bɛbɔ afɔre akɛseɛ mepɛ sɛ wo nso baba bɛjoin ne ɛno nti ma yɛnhyia 21st of June ɛwɔ Accra Madina Abokobi na saa da no Jesus Christ ɔbɛyɛ mawurade na ma yɛ nakoa maka kyerɛ wo sɛ sɛ ɔbaba bɛduru hɔ a must take Seer kwan na menkasa. See, I am seeing a church at Fig Palm or Pig Farm. Pig Farm. There is a church there. This is a great man of God. Na saa da no 21st of June ɛyɛ Seer group of companies. Seer group of companies. Ma yɛ saa adeɛ wei sei a mede ma onipa biara. Adeɛ wei sei onipa biara a ɔbɛba 21st of June. Ai ma yɛ saa adeɛ wei sei bia ma bɔ so mpaeɛ a mede ma nipa biara wo bewura asɔre hɔ. Wunya baba beduru hɔ. Wukuta wo coins no. Wukuta 100 cedis na wode bɔ afɔre de ama nyanka no. Ene coins ne nkyene no. Na sɛ wo baba beduru hɔ a ka kyerɛ mo sɛ papa kan sɛ ɔma obia adeɛ wei baako. Wo behwɛ mu no na me spiritual mother ne picture bom. Wo behwɛ mu no na me nso me picture bom. Me say ewieye bere mu wo ama meto Jeremia, wo ama meto Hezekiel, wo ama meto odifo Elisha, ne mum oba beto Dr. Ogyaba ene ne maame Archbishop Genesewa ye pese demonstrate Nyankopon tumi ama wo hunu se Jeremia ni hɔ a Ogyaba wɔ hɔ. Ma yenhyia 21st of June wunya baba beduru hɔ pɛ na wabusa akwankyerɛ nase na yɛ de wei e de amaw na de aka wɔn kyerɛ no na de gu kom. 21st of June me se saa da no Awurade bɛma ne homene so na mɛyɛ nakoa na mabodifo gyen Nyankopon ni din odifo John Mensa Church of Christ Spiritual Movement saa da no mɛbɔ ni din ni Nyankopon ni din na bibi bɛsi wɔ hɔ deɛ wɔpɛ ntaafo no ɔbɛwo ntaafo deɛ wɔpɛ adwuma ne nsa bɛka mesrɛ 21st of June saa no pasɔre no a yɛyɛ no Accra Madina Abokobi no wo ba me se pɛ coins maako 10 tie odifo akwankyerɛ wɔ de ma wo pɛ coins maako 10 pɛ 100 cedis ɛyɛ mo no na bra bɛhyia me wo ba pɛ wɔn kyene no local salt adankyere ni bi kakra bi mpakyɛw hwee no ankɔfa nkyene bɔtɔ ba conference hɔ afei wo baba beduru hɔ na wo de wakwankyere ni nyinaa kyerɛ pɛ yɛbɛyi wei baako na yɛde akyɛw ɛyɛ free wei ɛyɛ free ɛno nti wunya ba beduru hɔ na ukuta wakwankyere na yɛde wei baako ɛbɛma wo na mmom sɛ wonkuta akwankyere na wonyɛ ready sɛ obɛtie odiyifo no ho asɛm nti wei no yɛmfa ma wo bɛsɛ ɔmo a ɔmkuta akwankyere no ɛne yɛde wei kɔka akwankyere no ho ne yɛde abɔ mpayɛ anadwo ne ahwɛ deɛ Awurade bɛfa yɛn so na wayɛ ama wo. Menim sɛ 21st of June mene wo mmienu nyinaa yɛhyia ɛwɔ Accra Madina Abokobi. Accra Madina Abokobi na wo hyɛbrɛ ɛntɔfɔ mu da. Medi ade frɛ me ne Prophet Dr. Ogyaba Obrempɔn. Hey, saa 21st of June yi ɛhɔ na wobɛhunu sɛ ampa Awurade ayi me sɛ memini the state Seer no
bra yɛmfa nneɛma ngu akwan mu na hyɛ brɛ ne nsesa maka kyerɛ sɛ ɛnyɛ me na mebɛyɛ ama wo na mmom Kristo ɛna ɛbɛfa me so na wayɛ na sɛ wɔyɛ wie a na deɛ animuonyam hyɛ ama Awurade maka kyerɛ sɛ Nyankopɔn ama n'abasa so ɛwɔ me so a awieyɛ bere mu mpempem di adanseɛ wɔn mu di adanseɛ so yɛ mpanyinfoɔ bra na bra bɛka me ho na 21st of June yɛnhwɛ sɛ Jesus Christ obisi abɛhwɛ wa. God bless you.